abusiafo omande hye na otwe asan akọ apro abeto yembion London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school na fe trosemu empensempensemu kote mu nyinara na yenu esia efisofo enwoma no ye wadom na otwe ne de enwoma no eba da wieye ye wadusua etoso du enan ohwe adusua na atifi asem na ose efisofo enwoma no ewo wakuma mu we de ye ba hwe ne ye di kanhia ni na tofa bon kakra na afi ye hu de ye de ekofie na afi ye de akwakobobra ye de mu pense mu no ebebra osisia First, Paul advanced argument said, "Mo amonye Jewfo, mo ho abomfia. Ya behia mu se asafodia, nyame adom. Odi akonya bebre amayi nyina. Se nyame nam so di ni nyansa dodo no ebeda ne ho adi. That's right. Akire hwan. Abusiafo adofo no mo ye bema mu nyina akwa ba ye de ncha so nkonso edima bunyina yirmiye sene onyankopon ni yen adi ni ye wa hase no sara na monso mu ni mobusiafo onyankopon edi mo adi ni ye sene midi kan ye no kwata mu nyara lenu esia efisofo enwoma no kwasem ne se ye wie adisua no na otwi mu na ye ho adom ye di adisua ni nyina eba na wie ye maboafo no aye krado mu ba beboa na afi ye di sa na otwi mu adisua yi mpense mu ade abre mo na ansana no mamemfa asida pese mfa ma 3BN TV Ghana sa adwuma koyi na omoso yasne ba ye sa adusua ya omonso omofa na enam TV adwuma so ehwetiko wiase afana nyara se ne de biara ye kano sa adwuma koyi ya nkrankra adwuma wafa sa adwuma koyi di atom so adwuma so ne di atom so amanfo ebo nsem hunu dawuro no omde omse nyampopon asem ena ombebo hu dawuro se wo bibi kakra pese odi bo atree bi na ohwe yemfoni nani a obehu se wo number l da hono esrew fa na fre obi bejo so na afi kakra bi abetimi no wonso wotimi ade aboatri ebiem na onyankopon so enam so ahirawo bebre mamemfa sa akwanya yi na afi de minyi maboafo yi enhyem na afi wia ya hwe yen adusua nimo media musomfo Bismarck Mensa ene ye wo adom me wo da Hansen asamoa eka me ho ase da Hans ye makwaba yeah me da sese ene so waba me ko manima openi Samuel Abebio ena echemfifi na openi Samuel ye makwaba yeah me da sese ene waba na me ko echo no wan so a elder Dr. Alex Collins Arthur eneti echo no wan eda ye makwaba great me da sese munyina ya ton safre mu matimi aba adisua no ayede afede ye wie enwoma ni nyina ara enne de ye ba be ka ho asem ni nyina ye ne ya ka ho asem dada na afe ye ba betimi na afe ya hwe adisua potia ye betimi asua afri adisua no mo wo hwe last week adisua na yesua na di wie adisua ni nyina na Paul echre akode Christopher wose nyina ara yenya na fi yede ko hunhum akode na wadi ka kire hunam akode enam aware mu afutuo enam mantete mu afutuo enam nkoa ne wura no mu watu yamfo nyina se sa ne ma we nyina no na yehia hunam se okun na edi anim no yatimi agina na fi wabe kire hunhum nso enyema yehia na yatimi de adi sa okun yi nkunim nti adusua na aba na wieye sa na otwi mu de ye bo nkomponi ahwe ye chi ne yesuasua no ya bo no tofa nkakra na afi ye hu se afi de we na ye de coffee na afi ye de akwakobobra ansa na ye behwe nkabosam no ma ye nkate na mema da Collins emo empire emaye
Era Yesu yɛda wo ase ɛwɔ kwanya ɔde ama yɛsɛ yɛmɛsua ho nsɛm. Yɛwɔ gyidie sɛ nyansa ne nimdeɛ firi wo nkyɛn. Nti deɛ yɛsrɛ bebree nsɛ fa bɛdom yɛ. Ɛma yɛmfiri yɛ pɛm nkasa, na mmom yɛnyɛ sitie ma wo, na deɛ wopɛ sɛ yɛka no ɛno na yɛnka. Yɛsrɛ bebree deɛ tiefo nyinaa nso hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ sɛ mɔma koma a sɛ wasɛm ba ɔmo hɔ a na yɛsɛ ɔmo tu anammɔn bi a ɔmo de bɛsɔ asɛm no na ɔmo tu sa anammɔn no. Yɛda wo ase. Yɛfisi yɛbisa wei ɛwɔ dɔba Yesu din mu. Amen. Amen. Great. Tiopeni same menhwɛ nkabɔsɛm no ɛwɔ Efisofo nwoma no akyi mienu imu nwɔtwe ekɔpem edu no. Efisofo 3:2 imu nwɔtwe kɔsi edu no. Ɔse na adom na wɔde nam gyidie so agye mo nkwa. Emfiri mu ara ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ. Emfiri nnwuma mu na obiara anhoahoa ne ho. Na yɛyɛ n'adeɛ a ɔyɛ ɔbɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa a Onyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛnante mu no. Amen. Amen. Great. Nti yɛndi kan fa nhwɛ nkabɔsɛm no. Na mfoni bɛn tama ne yɛyɛ saa agye ya Paul kan saa asɛm no. Na mfoni bɛn na utwa kyerɛ yɛn, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Amen. Amen. Yeah, na we say na Jen adusua na Paul per se ye fan wa hasi. Inya Bismarck and Darcy. Si etia kenka asɛm ne ya Paul pɛsɛ menu mienu nyinaa ɛne Efisofo no na ɔmo atia se yi pa sɛ yɛ wɔ asafie mu nyinaa no nneɛma bi wɔ ne yɛntia se yi a ya na ɛyɛ sɛ yɛ papa bi a yɛyɛ na sɛ yɛ Bible bi a yɛyɛ ho sua yɛ mpae bi a yɛyɛ ho bɔ no yɛno abɛtumi ama yɛ anya akwanya ɛwɔ ɔsoro a without any effort from God. But adusua no anasenkabosɛm no ɛkyerɛ me yɛn sɛ ne nyinaa no yɛbɛtumi ayɛ. Nanso sɛ Yesu Kristo adom no ansa ama meka ho a nya deɛ a ɛno bɛtumi akɔrefa yɛ ama yɛtumi asɛm. Nti no wɔsɛ wɔtwe yɛadwene si so sɛ yɛhu sɛ nyɛ yɛ nnwuma no ankasa ɛna bɛtumi ama yɛanya nkwagye, na mmom Yesu Kristo adom no bɛba bɛka ho ama asombo. Yo, medase. Nea mede ɛka ho ɛne sɛ wohwɛ nkaebɔsɛm yi a ɛyɛ ɛno na asɛm no nyinaa dodo na gyina so. Nti sɛnea same ɛkaeɛ no, we are looking at say adom a Kristo ɛde adom yɛn as individuals. Na ɛmfiri nnwuma mu biara yɛyɛyɛ ɛna ɔde adom yɛn no. That's right. By extension no, na wa shift attention no straight to the church. Nti wama yɛn the purpose nti a Onyankopɔn ɔma yɛn saa adom no ɛne sɛ yɛn nyinaa wa equip yɛn waka ya bom sɛ nkrofo a ɔde ya bom sɛ yɛnyɛ nnwuma pa ɛno ho nhwɛsoɔ ɛne ɛmmɔ ho mmɔden ɛfiri wiase ase hyɛ a Onyame de si hɔ no na ɔwɔ he had us in mind. Say attention the purpose of say individuals or they adom yɛn no si yɛbɛhyia as a church no adom na ɔde asafo no si hɔ ɛti ɔde asi hɔ ama nnwuma pa as the whole book ni nyinaa dwelling on no ɛno ho asɛm na ɔka. Nti basically yes ɛyɛ individuals sɛ yɛmfa yɛn ho ntoto yɛn ho sɛ yɛ na yɛtumi yɛ, but sɛ yɛtumi yɛ ne saa no ɔde adom yɛ individually a yɛba as a whole no his immediate attention was drawn to the church. Sɛ yɛn nyina ka bɔ mu a Onyame wɔ purpose bi nti ɔde asafo no asi hɔ. Great. Meda mwa se yɛn trust na fe yɛn bɔ kompon kɔhwɛ yɛchi kakra sɛ wohwɛ Ephesians chapter 1 no sɛ ne yɛhwɛ yɛ no na ɔcharge with opening greetings and Paul ya wɔtwerɛ ne nneɛma no dika de enchiaba na fe ɔya no pronounce blessing inshira wa ya hu sɛ inshira ɛwɔ Kristo mu na fe owie no na fe ɔtwe agidifoɔ adwene ebesi Kristo so ɛne nyansa a ɛwɔ sɛ yɛnya
ewo Christ. So ye reflect back to chapter 1 na dear na ye timi enya free sa na sem ni mu. Your mini abes back me da say in pain p na ya refer to Apostle Paul say an apostle to the Gentiles. Yes. And you share baby of free buy and baby or tetia sorry the focus of mission or na outside the Jew for no more. At that time no there was that belief say Christianity ni nyame som no Jew for nko and you no be can semchro more no more outside. Okay. Well now most often say obi a ye watch books bebre no. So over funny books na no said there was a particular theme or true about it. That's right. Until you funny say books are what true Galatians, Romans, Corinthians you bit more fancy be a series are what true kakra. But no address one central theme. That's right. Say men sama make me focus on or more or munye Jew for no. Okay. Now for the book of Ephesians now. Right. Ephesians now yet said the summary. Right. The summary of Paul's so kind of whole book of Ephesians we are. Paul trimu Paul or the church books na kanina. Now for book beyond so book be a chemu into free pass. All right. You're the first part of introduction. Introduction no as summarize it you kanina until or kind of high level you know summarize it. Then in between content no do so pana. No more details. Okay. Not final way no be conclusion. And it's all share Ephesians 1. Ephesians 1 is a summary of the thought of Paul, the true Ephesians. Okay. And Ephesians also the summary of Paul's thought about all the books. Now, there's within a thought. Yes. There's a beautiful lines be a flow in Ephesians 1. Yeah. So share Ephesians 1 verse 1 to 14 where free 14 1 and 2 no or the introduction now from 3 to 14 no or setting up the plan of salvation. That's right. First Paul advanced argument say mo amonye Jew for mo ho abomfia. That was the thought say nyamesom was only for Jew for right. But or setting a good argument say mo ho abomfia answer cry ye be wo no answer ye be wo me answer ye be wo ye nyina na etifo a ye tie no Paul say no Onyankopon aye nhihye bi ato ho anhihye no say o de beje ye enti ye mra ye bae na Onyankopon ya na nka ye nka Jewfo no honhum mu kwan so Onyankopon adopt ye oje ye ka Jewfo no na se ye be ka abusua no de a na agapade bi wa abusua no mu a ye nya bi agapade be na wa abusua no eno ne nkwaje enti so it's a beautiful story. So Paul narrate on a general overview of the plan of salvation. We are no support to my that's and right. he could not help it say or he burst into thanksgiving or say rademe dawa say me nuanom yi me so kra me ka ho na edo a wo maye say answer na wo ye kra no no aye sa nkwaje sami amaye yo amen. That's mame touching on chapter 1 no and for be kind that the no it's so interesting. Say send your kind no chapter 1 of Ephesians is a super introduction because the whole Ephesians ni nyina no a kind of a summary of the writings no and chapter 1 also a summary of Ephesians they super na o step back into chapter 1 no ba ko aka ebia yenkenkan kakra na yenhwe ensem bi a okan ya Ephesians 1:3 and 4 no. Okay. Ephesians chapter 1:3 and 4. Ephesians chapter 1:3 and 4 see inshranka Onyankopon ye na Awurade Yesu Kristo na agya a wode honhom mu inshira nyina ahyira yen soro honum Kristo mu sadie oyi yen wo ni mu ansana wo hye wiase ase no se yenye ahotifo ni nipa a won ho ni asem anim. Amen. Eti senia dog kan no the main focus na Paul pese yeti ase in terms of efficiency no eye say bibia ni ne oba betwa fa yen ho ana asafo no ho a efiri ya ho odin mu. Okay. Eti we are blessed in Christ. Enshira enka ye Nyankopon a onam Kristo so ehira yen. That's right. Na wasan so ayi yen esie
every we ase share. The theme of the New Testament is so here at be omo back to creation. Say omo kan kwaje ho asem a eya na yen kwaje ni nyina before say Nyankopɔn bo ade mpo no na wayi yasie ama nkwaje enye say predestination na mum na ne tiri mpo nyina ne say obiara obedi ne nhyehyeye no so no o de nkwaje kwan ato ama no. That is the plan of salvation. It is also revelation or say one free one watchre wondin wo ogwama ofiri wiase asehye edene si ho no. It is telling say the book of Ephesians chapter 1 no e de yen ko back say nkwaje nsem a o ka ho asem a eye asafo no e ho asem a wo ka ni nyina no enye ono ne penso ne hyase anhyase emfiri Abraham penso enye Moses penso enye even Adam penso eye emra onyame ye plan mpo se obebo ade na odi nipa aguso no na wa ye nhyehyeye na to dada. It tells us say abribia no yemfa ya nkomponko odo a onyame wo mayen say we are blessed in Christ. Another one as ye hye ne so in chapter 1 no eye metaphor bi a oyisu ye metaphor ye beko ho nti wa yisu the whole chapter ni nyina no wa yisu metaphors. Ye kan metaphor any say udi abegudie bi bibia gina ho na saa de kro no e kire ade foforo enti in chapter 1 or my a metaphor of the body but ye beko so mako all these metaphors no but in yes chapter 1 we say we are blessed in Christ. Christo mu ena yenya ni nyina Christo mu ena yenkwaje gina Christo mu ena waye hyehyeye ya nhyire nyina efiri ebreyen. That is something I can pick from Ephesians chapter 1 at the account of yo medase pa moya de so advance ko chapter 2 no so hona na watwe ya adwene asi Kristo wu a obewu edema adasa ma na Christ a wu ye na wa man so na fe enam yeso enam sa so ama yenso yade ye ho saade na oka narration na oma efa Christ a wabewu amayen no na adusia ben na yebetimi asua afrimu ana se sen na ema yehu onyankopon ne do a owo ma adasama nya bismarck das bio si chapter 2 na said ye dog ne da adinka akan waba abema said ye nanas because nya wabi na ni so akire na fe chapter 2 no omayasa ati ase pife se ankane no bi ankanya me aboya ye hu ni asem ye sade ye hu akofofo boni ne boni ya katwa nso nka ne die so the chapter 2 verse 1 to 2 no ekan anke yesi ye wu nenso odo ene nhyehyɛ ya na nyame ne bana yato amayenti no babeyi afrisa owu no ama sese ne ye ni Kristo no anke ye men hu baabia ya be ba ko enti ni yesu aduso no me yati asese yo vertical side ne horizontal side eni nyame ana se Kristo abe ba ko eni ye ne ya oye man no so ye set example say vertically no yenso ye ni afoforo ye ni horizontally ye ni afoforo so betimi atena great ono na ye sa man yenso yantimi ni afoforo antena dia na eso ni mfaso bia beautiful excellent enti so hwa senia Uncle Samika, we are looking at it, say, we hear chapter 2, no, we develop from the 1. The chapter 1, no, I mean, say, Christo free through a rescue. Or they need dono, why she not to walk, Christo Brennan soon, you know, or buy a beji. And until why, oh, yes, we are in solidarity with Christ. Into ye no a while young but ye young Kofanankawa, into here chapter 2, verses 1 to 10, no. Wa mayens ayonkofa ye ne Kristo wo isane ne wa ya mayen no se nanka yense hwe ye ana ya yira ye ana ye ne number sa ye na ye keka nsem ye di nuane bia ye hyentade bia ye koba bia ye pe ye ne ananka ye muade ya no ma bebre ewo ye so no Kristo abeje yen wa tie ho ene from 11 to 20 verses no or say ene na ye ne afofrontem. How do we live with others in that solidarity? Ye ne omo tenase ewo odo a Kristo dia do yen mu nti o my references be brave say Yohane nketwa no John o krabre asafo no o say
mo se mo do Nyankopɔn na unua a wone no ewo asɔdan no mu ewo asafo no mu se wantumi ando no a ene na wo yɛ otrofo it is about that horizontal attitude na yewo ene ye nuanom no enti yen hye ne nso se eno no ye the community as ye building okay eno nti na ye ka se the whole book of Ephesians no although say okasa kire individuals no 90% ni focus no asafo is that right is building communities chapter 2 no kire yen se Kristo ama yen akwanya se yene no wayonkofa de a yene yenua so entena se ho na oma yen de analogy anase ni Yesu kan se oba wo mo ne wayonkofa no obebi se omo se na unuanom no so ekom de obi wo ye ne den sikom de no wo ye ne den obi da fiase obi yare obi a ohia mmoa bi a se obo ano no wo ye ne den ti se wo ne wayonkofa vertically a se wo ne unua build communities horizontal one yo me da wase great me da wase say book progress through that abisia for say we nyina ye yaboboso dada na ni nyina no ye bo hotofa so advance now call chapter 3 no so honom na ye hu Paul na oda no hu adi say oye adwuma edema amama mufo no the preacher of Christ to the Gentiles okay in Ephesians chapter 3 1 to 13 na oyi no hu adi sa na fe osa ema ye hu hia say ye bebo mpaye ama agidifo no omanya Christ hu do esua hu no eno nso na gien na opese ye hu ye twaso enti Paul build the argument no we bedru baby a wama Gentiles for no Ephesians for ni yenyina ye Gentile for yenye Jew for no wama yenkranche say yenso ye were part e was sa plan of salvation no enti we drew chapter 3 now or refer to himself as a prisoner now Paul asaka we share the initial verses now Paul can be about the mystery yenya nanka ye ya mama mufo senka ye ka Christopher nanka ye emfa ye nka they say in a miraculous way bi onyankopon dia fakwan bi so ama ya ye nka ho no ya beka ho enti Paul expanded the plan of salvation na onyankopon de nam na sore so plan of salvation no odi kan kire say onyankopon trim popa ne say ne mani nyina obakeka obi abom enti odi nam plan of salvation ojiwa na odi wa beka ho ojiwa na odi wa beka ho na wabua wakaye abom in a church enti onam sawe no church plan of salvation no na ase he was short of words okay nsem Paul de betre enti o say empire me born say onyankopon miem adwemu umiemani na monte the length and the breadth na monte plan of salvation ase ye ehun say plan of salvation no say bi o enye nipa kakra bi pa ne ayama on say ye beto aso ye bekọ arewo sempa ne say sometimes some of us nyamia dom verse 2 ka say the state of man near yard boy for nyankopon agi ya be Christopher no ye be Christopher wi a ho say ye gatekeepers ye ginegina pono na ye mpesa amanfo be bambi thinking say nyamesom no is just for us that's right but Paul say a mystery say omo nkan kora no nyankopon fa kwan de omo ka ho nti ne mpaye ne say nyankopon mi ya dwem na yente ne plan no ye ni ehu se na safo no ode asi ho no ode asi ho se ode boabo ne manyina no great me da se pa okay mame en doka se pa one thing I can manage ho ne say the plan of the church that's right unyanko in chapter 3 ena unyame nampo so edin manifesto of the church isi ho inti manifesto no yankin kan Ephesians 3:10 in the manifesto of the church the reason why Christo a can wo Matthew 16 hono say or the nasafo ebisi onu ane so no yes what is the manifesto of the church Okano chapter 3 afi won fa asafo no suma mpanini ni tumini ahodo a ewo soro honum nhunu nyankopon nyansa bebre no amen enunti ebia mame enka brofo no na emu na ho kakra enti o say that in order that yeah at the present time by means of the church
the angelic rulers and powers in the heavenly world might learn of his wisdom and in all its different forms. Amen. Onyame ewo nyansa. Na ni nyansa no enye even say ni nipa ti nyansa se. Sir. Onyame nyansa no ti Paul kan no say in diverse ways. That's right. Onyame nyansa no e friend no so many ways akwan no yentimi kranti ase. Ba kwan ben na onyame nyansa e we nyame. Obetimi ama ewiase ehunu nyansa no. Se ne ye na adwuma. Or see through why the church. Yeah. In Ephesians chapter 3, and I all build the argument in the banner. Was if in person mutia says asafuya ye kan ho asem yi no. Through that church, the agency of the church, you know, and na onyame nam so di ni nyansa dodo no ebeda ne ho adi. That's right. Akire hwan. E de akire hwan. Ewiemu atumfo ene hifo no Panini. Yeah. Ene de also mwe kire me pese west ne yenti ase because west na o isu ho no o company panini ni tumi ahodo a e wo soro honum Nyankopon nyansa bebre. Good. All company nie any tumi ahodo no enye honhum nko ana no wo ka because in the Greco-Roman world na all kan wasem no na panini di dwuma the emperors na wo ho ahemfo na wo ho mo na mo tumi no mo di tumi pa. But for them to know, for them to okasoro ho no mo a sometimes you know brofo translate as heaven, which is true. Na oka ahomone ne mpanini no ai wo ewiemu, but soro ho no so can mean say na oka wo mo high seats in the palaces. You can say wo ko tena be o high table no. That's right. Sani ebe ya say nkrofo yi ebehunu nyame nyansa no na masafo no so. Enti Ellen White actually say enfeebled as the church may appear, it is the only agency on earth through which God manifests his glory and power. That's right. Sani asafuni ehunu se mrefa bia no eno so na onyame nam ye den eyi ni tumi ni na ho den edi kire wiase. This is the manifesto of the church. Enti na make us say ibeja 5 minutes we need the metaphors ahodo a original ho man no wo sa we mu no na yetimi dia ye eti. One thing I may can want to say, the church has a purpose. Nintia Christo this you want to say, ye nam as a fonoso, ebe nyame nyansa ahodo no, e de akire mpanimie any to me, both spiritually and physically to the world. Ama enipa ehuno. Great. Me da wase we say for ye gusuara ye bo efisofo ngoma no tofa nkakra ne ye kan nyina ya boboso e wo ye disie no mu na afi ye body na to pansi say wo advance na wo chapter 4 na e honom na oka say the unity of the body or the body no ejina ho or the nkabom or the body no ejina ho e kire say ne nkabom sitie say etire eni ho a anu ntimi ye adwuma anu nso ni ho a e kon ntimi ye adwuma say ne body na bia perform the function nyina timi aka bom na atimi a function e honom na ode grasa addition e honom nso na e ho addition na de na opese enya na Paul pese wo twe adwene esi so se ye kan se abe asafo na se bom se asafo de a e de be na asafo ye hwehwe free o se ode tutu body hu se body se we function na we ntimi function se na se won ko na etire nso se e ka se won ko na se na ka se won ko etire ni ba bi e ko body na aka ni nyina ni ba bi enti se abehia se asafo de a nyame adom ode akonya bebre amaye nyina se obia woni otimi as a body in function the same way ni ade ba honam fam kura na obia woni so ne die nyame ama asire bi asen bi na nyame ni msadi nti a woye ni sa sadi ye nyina ye be kabom na one faith no se wonua wo bibia oba onten kra nya wo ya sa if only say nyame na asira na say ebi betimi asom so sa but ye nya that mentality na maybe ameka say ye hwe say onipa ba akode ni wasi wo say me de me bom pa ye me so nyame ase me nkwa na me pe heaven akọ na akọ duru heaven e ka nkwa ho a oni jene enti se nkwa na wali ye wo wiase nyina na obia kotokoto wa at the end no emfaso be na but nyame pese wo di body ni example ma yeti asese se body ni bi mfansin a ebi nso nkoyi na ni nyina betima fansin no chense ye nyina nso ye baako na verse 4 no Ephesians 4 verse 31 no as verse 32 no say na moma
mo yam nye yie na enhyehye mu mema mo ho mumfa nkyekye ma mo ho sɛ deɛ onyankopɔn nam Kristo so de kyɛɛ mu no. Imagine say as a body, as a church members, na yenua yɛ mfomso na yɛntimi mfa nkyɛnti Yesu nkwanfa na di ankyɛ ya nkɛne se yɛte yɛ. Ɛne yɛ na te sɛ yɛyam enhyehye yɛ ma yɛ ho. Sɛ wonua mfomso bi mu a fa ne sɛ enkawo a ɛna nkawo duru saa gyinapɛn no na wonya obi ama no wodam nam na obi so mu atwe afiri mu a nkawo pɛ ɛne yɛ wonya no ba bi ɔwɔ no ɛma ne nya wo de emu bɔmɔden sɛ wo so bɛboa no. Excellent me that's pa opini sabe why ade wa kyerɛ chapter 4 no mu yi pa ɛde amayen great it is say ye advance na ye kwa chapter 5 no nso ɛma ye hu living in the light ɛhɔnom na ɔma sɛ sɛ ne betumi agina pintin na ɔde ame enu gina ho ma ɔko ayeko eni sene ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ ho ban ɛwɔ saa ɔko eyimu na afi yɛgina pintin na afi yɛde gina ɛma ɔko a ɛwɔ yɛnim ntia no nso no na living in the light no na afutu be na ɔpɛsɛ yehu anase na mfoni be na ɔpɛsɛ otwa kyerɛ wɔ chapter 5 no. Yeah, chapter 5 no eka say what say we drew baby our convince Gentiles for no say na mo nka ho be enamadom so onyankopon adom so na say ma be ka busua no ho all the benefits are we Christian na wonya no mo nso mo nya bi until now ma benefit from grace no make sure say we extend the grace also to other people. That's right. Ephesians no na suban bi koswa na enye sir. Most especially among men, no. Now there were a lot of times, sexual immoralities or more the meba one way, we are no more bragging about it. It's like we been in how we treating in no. Just said value no. And the Paul catch them say, some real more free. Mo all self na ma beka onyame abusua no mo make sure say principles na onyankopon abusua no kura say na ada Hansen kan ne menu asame kan say asafo no advance those principles no mo make sure say mo the star principles no adwuma enti o ka suban bi a say wo tona sa suban no mu a wontimu nko osoro ahene yemu ofiri ho na o de ba abusua mu na o ka say oyire no monye careful say mo bebrem ho ase ama mo kunu no na answer na all best start here no the verse immediately preceding your cancer mamro ho ase no o cancer momre brem ho ase emma mo ho enti in fact they no can say sa principles are yes Christo ankasa obre no ho ase ebe wu ye a wo de age no momma ye hu sa principles no bi wo mo enti within the family no oyire no momre mo ho ase ma mo kunu no ekunu no momre mo ho ase ma mo yire no ekunu no munno mo yire no sane asafo yes Christo do asafo no enti na we move into the practical aspect we are can say maybe the horizontal aspect of Christianity no say principles na mahu no men forma no nka keke say unua na wo nti asori mu ne wo yira wo ne tifie ukuna wo ne tifie omo ne omo ye adwuma no they must see that Christ way no in you that transformation no through the way a wo ne omo betena. Great. Amen. I'm say additional mainly baby a odi yen e fire na doc e appear no. You see Paul started from the spiritual aspect of our lives. To chapter 1 ni nyina Nyankopon a wo bo ade honhom mu nsem ono ana adwen ho ne nyansa dodo mu se ne nyame tumi ne nyansa atie no waboye oboye no ano ne efa mu bia no se ye nkwaje hyehyɛ kora wo ye yansa wo de foundation ne si wo na all the ba Christo a wo de ne be ma ye mra ye hwe ase no na Christo abeye we nyina so wa beto ye you use the word redeemed. We have been redeemed from the sin and then the consequences nyina and wo ba chapter 3 no wa be kire say the purpose of asafo no and he said ye be kire ewiase ama wo mu ehunu kwan a ye mfa so a ye be yi nyame nyansa no de akire wiase ene tumidie and chapter 4 na ma yen that oje through the practical aspect say a community to obedu chapter 5 no na wo ma yen say and so what na yesu nyina theory no nyina na yenye den
ene yen tena se wo yen ho that's right ena oba chapter 6 no ena wo kire yen se wasen akɔhonhom mu biem se ye wo akodie bi a yedie enti akodie no a yedie no wontimi mfa wa hoɔden enko saa akon no na wohia onyame akodie no na ono no de ntokwa na eba but wo de asumdue so you are going to wage peace against the violence yeah enti wo peace na wo wage na nkire se wo ye peaceful ninti no se obi bebo wasum apira wo a se wo hye dade ye kye no se obi de bema bi be wo a se wo hye katabo no se obi eduru ba bi a wo peace no ye nyame asem na ekuta wo no wasem na wo de ma no wo nyame asem mu no eti eno ehye osi nyame asem ne enkrante enufa no Hebrews chapter 4 verse 12 na ano enam ekutwa nompe eti enu na ekita wa wo de ye se wo hye mpaboa na wamfa bibi amen na watimi agina ho ye all these no ka kire yen se ye wo dwuma bi a ye bedie but America kraka basement mame en try say ye be wura the whole Hebrews Ephesians no metaphors bi a oyisu ye edema yen no na yen hwe very quickly the first one in fact the oyisu 4 main metaphors the first one no your body body or the nipadua no ejina ho emaye say okay kan Ephesians chapter 1 22 and 23 no a ye be hu no merenti no mesrew femre na kenkan o se ye nipadua eti o de Yesu Kristo ejina ho se asafo ni nyina no ye Yesu nipadua no na ono Kristo ni etire no ya yaka ni nyina no ye all the functions na wo ho no se nya samekan no enan ka se wo nya enye ye eti body no ejina ho ma se asafo ni nyina obi ye deacon obi ye sempakani obi ye sofo obi ye elder obi ye asafo ba wo ye normal wa akiri obi ye normal bebiri ye kambo mu a na ye adwuma nti osam normal ni nyina 1 Corinthians 12 ene Romans 12 nyina no the body ni nyina ho the next metaphor odigina ho ema no so hyede a odigina ho ma asafo no eye the church no say as a temple of God temple no so wo hwe Ephesians chapter 2 19 to 22 or say ye sorry dan na wadi kan aka sorry dan no asem 1 Corinthians 3 9 to 17 no about say ye nyina wonnim say we ye Nyankopon sorry dan ye say no obese yen owie no sign the bar 2 Corinthians chapter 6 14 to 7 no ni 14 to chapter 7 no na o kire yen say ye san ya sorry dan ye ka say dan ya isi ho a ene de an edifice ti say be a palace a dan ya efe na anaya so dan ye wo blocks ye wo foundation ye wo windows ye wo electric ade normal bebre ka bomu na be ye dan ba ko sa na sasafo no unity in diversity bibia wo mu bia na unique nanso untimi nye no nko ansin tian e madan na nya adwuma that is another metaphor the man asafo no still talking about unity owie ya no be man yen a bride say asafo no eye eyere e ma Kristo na ohwe bride asema no wo ka no na ogina the ancient marriage no ti say ya nanan kwan na ye fa so je no say Kristo no na ebeji yen ono ano be to yen ono also na will handle yen to himself na ono abesia babiem abeye that proclamation no abeji yen ewo kwa obeko no eno so esafo no the unity in being a bride. I feel the last one or say the church as the militia of Christ. Ti militia no a ti say last week addition no so you can say ye militia of Christ and I say the church combatant and I yeah na say ye nyina na ye kan bomu a ye kun okun no unfortunately no ye Ephesians chapter 6 sometimes you find individual ye nhye nyame akondie ni nyina no I say individually wo hye but ni aka no there be wo hye Paul from the chapter book ni nyina o kasa fa asafo no it yes the whole church and this is not one local church we are talking about the universal church right from general conference to the local church you know ye nyina obonsam ne ye ku ye nhye akondie no it obi a wan hye akondie no wo ma wo ho kwan ema obonsam fa wo so atamfo no fa wo so ebenya the whole troop no it mamimie ni say in a very beautiful poem you ever say writer bia or writer no Yusuf Priscilla and Aquila. Etimra senka ye wo ha ina
you can kind the whole book ni nyina 14 lesson eti say onam abontia na ko hu say statue ebi ewo we no so ti o kan say body no ukohwe body na statue na esi won ewotire ewo na ewo sa ni nyina ka bom na ye body say oh in practice no matini na opeso wo kire na say afei omunam a na omuhu say asondan esi ho in the same street nti homeda no makwa asore akosua wo yawie nti free statue no ne nchen na asondan esi ho say oh it's a building ye nyina enu ni afei okọ na nim kakra bi no hu say amanfo popin ye the flowers egugu ho a enura no a bi mu so ya ayefro okay na ana ohwe ni status so amanfo omudi no me so oh okay so this tells me say me ye oyirima Kristo eti ahobrase a mehia no say me ye ma no na obefa me ko afei de ukọ onim kakra bi a bo say military base na omo ye training commander di omo ni obopre no bi aye obopre o say aye ka say ye church competent this is how it is ye nyina tani ye no asafo no mesire mo say ye ma ye nyina nka mbom say otu ye mfo say ye asori dan ye body ye oyere na ye asrafo a ye ko abom ma obi nwen say ono ne de no so chen obi yo mmira ye mompa ye ma no say na sojafo kokko a ne obeto no omu nyina ka bom epagya no moma ye nyesa ma ye ho eno na Paul pese odema asafo no ene enden so great madam wase moya de abusiafo ye beda mu nyina ase fisofo ngoma no ye de aba na wieye ya sambo ni nyina tofa ehosa na otwe imomin yese senior additional si call ye no samre de wanya additional bebre free fisofo ngoma no ngoma Paul chroye a wan sheda antro no anko engoma no ense engoma bi a watro no potin koma ankofo potin wo bia potin bi da bi otro ngoma no sene be ya daachia Christopher bia be kanya ebehu relevant anytime bia obefa efisofo engoma no sanse ni nyina ko gina Christ so onyankopon enhira munyina next week ye share adusua foforo ase quarter foforo nimdie foforo kra ngoma foforo adwenkyerɛ foforo nsusue foforo na afei yesande bro say God's mission my mission adusua no be kama papa manya ho ahwemu kakra na adusua no kama papa mempese be nom enkwan no ansa na fufuo na abene twen next week ye de no so ebe bro onyankopon enhira mo babia wo babia openi same bompai na afei enhira so ma e mompai ene jadofo ye da wasio se ye share Ephesians bookie as a free lesson 1 ABC lesson 14 and the day baby mama asafo ani nyina yatinsen bebre ne de wase se wa bibia kwanya bebre ame yati mystery no ase yesresa akase de be yadwuma mu ahode ni firi nyankopon tisuma won konkron no me kan ye nyina ho ni ntimi fa won sema yati ni kota yi mu nyina no mo brese ne fata no wagye ye nyina wadum ti amen amen